Nso mu a sɛ ɔmanfoɔ ɛbɛka yi a, demonstration nso ɛkɔɔ so papaapa. Ɛno ada ne nyinaa ɛne sɛ adehyɛ bi a na wɔn ɛwɔ Akyem, ɛna na wɔn ɛkyerɛ mu sɛ nsɛm bi a Owura Mahama ɛde ɛto dwa ɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ Akyem Sakawa no na ɛyɛ ade ɔpanin mmra bɔnten mmɛpa akyɛw ɛwɔ saa ɛyɛ asɛm no ɛho. Ɛno ɛna wɔn yɛ demo bebree etwi ɛde fa ɛyɛ mmɔnten so ɛkɔ ɛde ɛbaayɛ. Ɛnɛ yi no, ekuo bi so asɔre efiri ɛyɛ Akyem kɔ na wɔn nso ɛne abere ɛkyerɛ sɛ deɛ saa ɛyɛ Akyemfoɔ ɛna wɔn ba bɛyɛ saa demo no, wɔn yɛɛ no, wɔn nim deɛ wɔn yɛ koraa. Ekuo yɛ wɔn aba abɔnten no ɛyɛ Progressive Akyem Citizens PAC. Wɔn nso asɛm ɛno no ɛna wɔn atwitwa bi ɛde ama ne wɔn sɛ wei no ɛyɛ cheap propaganda kɛkɛ ɛna wɔn ɛyɛ. Wɔn pɛ sɛ wɔn hyɛ dɛ tu mfutuo ɛde nkurɔfoɔ ani ɛyɛ Owura Mahama ho fi, nanso no ɛnyɛ saa nsɛm na wɔn ɛka ɛde afa papa no ho no ɛna ebɛtumi asesa nkurɔfoɔ adwene a wɔn anya so wɔn bɛtumi ɛde atae ɔpanin Mahama akyi. Nsaa ɛyɛ dɛm na wɔn bɛyɛ no, wotie wɔn nsɛm na wɔn ka na enyinasoɔ biara anim emu ɛɛha wɔn ahyɛ da kɛkɛ no dede kɛkɛ ɛna wɔn yɛ ɛde gu ɛyɛ nkurɔfoɔ so. Ɛno ti no, Progressive Akyem Citizens no, wɔn nso asɛm a wɔn atwa bi ɛde ama ne ɛnura wɔn a wɔn ɛyɛ dɛm no nso so anim. Yɛkɔ ɛyɛ apɔmuden nsɛm.